Please subscribe, like, and share.
Fatkabra. Yewra. And ye a bad bit. Amani and Tibianye. Now, wait, see Yewra. I don't know. Sabra, and I'm my base with the best also. Now, I see, and I'm in 21st. Do some matches. Yura, Kuntanase my hand, Wara my hand. Yo, About penny, Kuntanase my hima, Wara my hima, or him back to pay.
said the Abusia, Ebusan, almost Ebusan, I don't know, yo, but the Yadi bomb. Jammy. Ukraine and you may be when I cost Waha, Yasha, Nana Krontihene and then Naya Beshamuaha, Nkrofobe brave free, a chitri, any bench, and Abeshamuaha. Na ene ye be say uka ne ekoso kakra e kire yen yo e be say nansani ana nan ni a dwumadie ye hya ase ene mpempeso a ye duru no enura ye nana akope no krabia ye yawoda no eni senti enura fiada ye da ase ene memre domo a mahu wo ha esa say ye ni abrinti so hwa cha me mafade na ye ato abisiriye enti ene enkura twa ye ho ahia se na Asafo Boakyes a oye Kuntanase Worawora ni ho no on na hwe Worawora so enti se ne okwa eno ne ato ye nsafre agyamfo a wo mo bemben ye nyina Kuntanase Worawora atu na bofo ne si enemu ama na aba edom aba Worawora no se wani enti se ne se video ye kura ye twam na se hu adehye ne dipadom a ye Nana Asafo Boakyes a oye Kuntanase Worawora ona ne ye tu na tu a ye jam na ye kese e de a kire se oyo hen kese oyo hen himpon e na ne dwumadi ekoso enti sa adofo ne agyamfo hwemi a na ne dwumadi a e wo ho na no mumna akwaba eba otiti bi so se na mu hu ye wo hanamo a na ye Worawora man ye ni abre pa ye dem papa na hu abranti ya asabe papa ya me gina ene mu a ono so ye abusuani ewo Nana waka enchiragu eneyi ye abusuani na ye Nana aye krakrakra na wo hwe dwam no a am se jani tu ankasa na mebisa se mpato ye frosen me de Asafo Boakyes Kwabena Asafo Boakyes me say oyo odehye pa okromo me papa ani nia okọ ekura yi a yesie no na no yi oye me papa na ye say empanifo tudwa sisi a na ohwe a hwane na obetimi de nase bi amomo o le di kan Kuntanase Worawora meka say all the other divisional chiefs are working oka Kuntanase Worawora na enu echi surrounding towns any villages are atwa ahia Worawora hu nyina wo mu nyina me de nase be ma won wo bi biara wo baaye nase e ma wo mu nyina abusua Worawora man nyina me do bi bia ase be say Nana aka nchiragu yi abusua ne Worawora man be hwe se mo be si Nana anan mu ama Worawora man anya Kuntanase foforo obetima kama san kakra kire elu de ye nhihye se ye besi Kuntanase foforo because se ohene ma ni omamu a ema omanu nkoso ya adwen pa na ekwanpa no saji madie ebeba so migidie se enche ebeba so acho bodi ma me bi me de Kwabena Asafo Boakyes me dase yenso ye damo ase